Genesis ti 11. Na asase nyinaa sofoɔ yɛ anokorɔ kasakasa korɔ. Na wɔtuu kwan faa apueɛ no, wɔhunuu asasetam bi wɔ Sinear asase so, na wɔtenaa hɔ. Na wɔsesee wɔn ho wɔn ho sɛ, Wiɛ, momma yɛnyɔ ntayaa na yɛnto. Na ntayaa no yɛɛ wɔn aboɔ, na ama yɛɛ wɔn dɔteɛ. Ɛnna wɔkaa sɛ, Wiɛ, Momma yɛnkyekyere kuro na yɛnto abantenten a n'atifi bɛduru soro, na yɛmfa nnye din, na yɛanhwete asase nyinaa ani. Na Awurade duru bɛhwɛɛ kuro ne abantenten a nnipa mma retoɔ no. Na Awurade kaa sɛ. Hwɛ, wɔyɛ ɔman baako, na wɔn nyinaa kasa kasa korɔ, na deɛ wɔafiri aseɛ reyɔ nie. Na afei biribiara rentumi nsi wɔn deɛ wɔsusu sɛ wɔbɛyɔ no biara ho kwan. Wiɛ, momma yɛnsiane nkɔ hɔ na yɛnkɔyɛ wɔn kasa basabasa, na wɔn mu biara ante ne yɔnko kasa bio. Na ɛfiri hɔnom na Awurade bɔɔ wɔn hwetee asase nyinaa ani, na wɔgyaee kuro no kyekyerɛ. Enti na wɔfrɛɛ hɔ Babel, aseɛ ne basabasa, ɛfiri sɛ ɛhɔ na Awurade yɛɛ asase nyinaa kasa basabasa, na ɛfiri hɔ na Awurade bɔɔ wɔn hwetee asase nyinaa ani. Yeinom ne Sem awoɔ ntoatoasoɔ. Sem dii mfirinhyia ɔha na ɔwoo Arfaksad nsuyire no akyiri mfeɛ mmienu. Na Sem woo Arfaksad no akyiri no, odii mfeɛ ahanum na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Arfaksad dii mfirinhyia 35 na ɔwoo Sela. Na Arfaksad woo Sela no akyiri no, odii mfeɛ 403 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Sela dii mfirinhyia 30 na ɔwoo Eber. Na Sela woo Eber no akyiri no, odii mfeɛ 403 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Eber dii mfirinhyia 34 na ɔwoo Peleg. Na Eber woo Peleg no akyiri no, odii mfeɛ 430 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Peleg dii mfirinhyia 30 na ɔwoo Reu. Na Peleg woo Reu no akyiri no, odii mfeɛ 209 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Reu dii mfirinhyia 32 na ɔwoo Serug. Na Reu woo Serug no akyiri no, odii mfeɛ 207 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Serug dii mfirinhyia 30 na ɔwoo Nahor. Na Serug woo Nahor no akyiri no, odii mfeɛ 200 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Nahor dii mfirinhyia 29 na ɔwoo Tera. Na Nahor woo Tera no akyiri no, odii mfeɛ 119 na ɔwoo mmabarima ne mmammaa. Na Tera dii mfirinhyia 70 na ɔwoo Abram, Nahor ne Haran. Na yeinom ne Tera awoɔ ntoatoasoɔ. Tera woo Abram ne Nahor ne Haran. Na Haran woo Lot. Na Haran wuu n'agya Tera anim, asase a wɔwoo no soɔ no so, ɛne Ur a ɛwɔ Kaldea. Na Abram ne Nahor waree yerenom. Abram yere din de Sarai, na Nahor yere din de Milka a ɔyɛ Haran babaa. Na Haran yɛ Milka ne Iska agya. Na Sarai yɛ obonini, onni ba. Na Tera faa ne ba Abram ne ne ba Haran ba Lot ne n'ase Sarai, ne ba Abram yere, na ɔne wɔn firii Ur a ɛwɔ Kaldea sɛ wɔrekɔ Kanaan asase so. Na woduruu Haran no, wɔtenaa hɔ. Na Tera nna yɛ mfeɛ 205, na Tera wuu wɔ Haran.